Enkonko jinam wo sono kokoko amanyoko NPP wonom akache no panyina wayi nanimo so opeso wo gina se franka 20 NPP amanyoko no na okopre mampanyini adwa wa afimpinu ni aduonu na abato ni mo no ye Alan Kojo Kyeremanteng no le tema to dwa no che NPP amanyoko no nsem bia wo keka breaking the 8 wase ado betumi abaso a wo hia wo panyini a wo wani so ade hunu dwadie mu nsemu na mwatimi aboa na Ghana fo gidi afiri hono no atumi aba na banwa na wakoso wa atnaso Papanyi ba kwa wo hwesa afimpenu ne do no na yabato no obetumi adi NPP amanyoko nanim de konkonemdie mu owura Alan Kojo Kyeremanteng ede nsem bia ba betudwa a wo kyerese breaking the 8 ya NPP amanyoko no eta eka no wo mo hia franka tuni a eba ne mfidi dwuma ne nnwuma hodo a onim de no betumi adane ani ede amagana adehye na sapanyi ye chredia isa se eba ne dwadie ne mfidi dwuma hodo a oye pabne wo mani nte no bibia dadi pefe so no pe na betumi adi amanyoko no anim na se wo chredia NPP amanyoko no ne amanyoko a etumi de hyehyɛ pagu akwa mu ya mpendo na ano ete Ghana adehye ebre eso ebi ne FSHS ane afoforo we nti ena woso mma na konya ema ne di amanyoko no anim ebiebie nnwuma hodo ede mamabu no sesei mrantie ene mama wa ye hiamo ne adwuma sesa ne ka no so dia ani ba ye de anim se ne kota ya ode asi na no so ewo Ghana oba aban mu ani so oba ma adwuma ba se mo ti ase se Alan ba adwuma ba Ghana sa futuro mutie eno achi owura Alan Kojo Kyeremanteng esa so de to hemfo ne wo mpanyemfo nyina enim se wo monjine ntum no momfa ne so esa se onya akonya ba aban ne mu a obehwesa hemfo ne nnwumaku ahodo mpanyemfo nyina no enhye bi obeye bia no de wo mo ebeka ho Ghana ya manyo sam ye pese ejina ne titimu a ne timi nya ni free tibi de nyame ya madom na ba wi a me prince ko bam na me befro Ghana akonya no a eni anyofo de ba be adwuma Abrana no esiye no ohene kase a wodambai ede afutuo ma wono ne afofra wo mo predibra hodo ne nyina so bia mbomodin ase campaign a woye wo man mu no enkofa pasapasa yo bia emfa mbo man mu na sanso so no montre Ghana de hye de ombetimi aye a ebetuma ma man yafa na ntuma pa efra okasa mu na ase wonti a wo be nti wa pro na be go nyina na se wo se wo de kan yo ba wo betimi aye yanzo beta wati bijina bi poni fu anamu na maimanamu ema wakwaba yesu yabasha ubose the delegates no mfu hano yebefuro mukugwo kandi yebese kugwo mu yese no kanda no mukasaidia ndani dua ukopatia nda bidawasi